Oh, Awurade yɛda wo ase o. Yɛyi wo ayɛ o. Yɛkamfo no yɛtonto no. Awurade yɛde wo kɛseyɛ ne omeneyɛ mu san sɛ wo nko ara na wo sɛ. Awurade woyɛ ahene mu ɔhene o. Woyɛ ewura no mu Awurade. Yɛkwatiri wɔ yɛntumi nyɛ hwehwehwe ayɛyɛ. Adom na ekita yɛbɛsi saa bere yɛsɛ yɛda wo ase. Ɛnɛ nso Awurade yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ wobɛka yɛn ho ɛwɔ w'asɛm a yɛbɛsua yɛn ho. Dom yɛn na yɛnya w'asɛm ho akɔnnɔ. Mfa mbɔ yɛn bra wɔ Yesu Kristo din mu. Ɛna yɛbɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ ɛnɛ nso mema akɔ abadeba wo te aseɛ sɛ dwumadie yi so. Na meto nsa frɛ wo biom ɛbenade biara. Ɛyɛ nɔnan. Saa bere yɛgu so a yɛhwehwɛ baabi a broadcast no bɛtumi ayɛ stable. Ɛbɛtumi atɔ so kama. Ɛno nti bear with us. Nkakra no. Mmeranteɛ ne mbabaawa no bɛkyerɛ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no a obiara nsa bɛtumi aka program no ɛwɔ baabi bia ɔwɔ. Ɛno nti bɛma wakɔ aba biom. Na family life education dwumadie ɛyɛ abrabɔ a ɛwɔ ebusua no mu. Ɛho adesua. Ɛna yɛpɛ sɛ yɛsua na yɛtumi ho baabi a ɛsɛ yɛgyina bɔ mpaeɛ yɛtumi de gye yɛbusua ɛde gyina na ɔman ɛne wiase nyinaa nso yɛtumi gyina ɛma Awurade. Hallelujah. Enti yɛbɛfa yɛakenka nsɛm afi Deuteronomy a eti aduonu nwɔtwe Deuteronomy 28 baako kɔsi 6. Adɔfo no moma yɛntie Awurade asɛm. Sɛ ɔse sɛ wodi m'ahyɛdeɛ so, wodi so yie, if you fully obey the Lord your God, wode wo ho nyinaa ɛto hɔ sɛ wedeɛ mede yɛ Setie ama Onyankopɔn a ɔse na wodi n'ahyɛdeɛ nso so a ɔse ɛnɛ meka asɛm wei akyerɛ wo. Nsɛm a Onyankopɔn de ama me sɛ menka nkyerɛ wo nie. Awurade bɛpagya wo. Onyankopɔn de wobɛsi bea ɛkorɔn. Na wiase mu amanaman nyinaa ɔde wobɛsi ɔmo so. Ɔbɛyɛ wo kɛseɛ. Na nea edidi so nhyira edidi so yi ɛna wo nsa bɛka. Ne nyinaa ne sɛ woayɛ Setie ama Onyankopɔn. Nea edi ka ɔse wo nkuro ɛne w'afuo nyinaa Onyame obɛhyira so. Nti baabi a woteɛ, baabi a ɛwɔ, baabi a woyɛ w'adwuma, ɔse obɛhyira so. Afe mo mma ɛne nea moadua nyinaa nso ɛbɛyɛ nhyira. Ɛde bɛn na woadua? Ebia woadua obi abrabɔ mu. Ebia wohwɛ obi ɛba anaa maame nankasa anaa papa bi. Ebia na wode wo ho esi hɔ sɛ wode wo ho bɔ afɔreɛ ɛwɔ Nyame adwuma ho. Nea woyɛ bia no, nea wodua bia no, wobɛtwa ma na aboro so ɔsɛ obɛhyira wo. Afei wo mma nso bɛyɛ nhyira. Ɛnti no ɛmpae bia wogu so bɔfa wo ba no ho no, Awurade bɛtie na wayɛ o. So wohwɛ circumstance no deɛ ɔbɛka sɛ bia ɛnyɛ yie. Nanso yɛsom Nyame a ɔte aseɛ. Ɛno nti ɔbɛma no aba mu. Afei ɔse mo mmoa koraa mpo, mmoa koraa yɛyɛn ɔmo mpo no, ɔmo bɛyɛ nhyira. Awurade mma yare bia ɛnsi mmoa a wonyɛn ɔmo ntam ɛnkum mmoa no ɛnsɛe ɔmo. So wobɛtumi edi Onyankopɔn ahyɛdeɛ so. Na wodi w'adwuma hyɛ ne nsa ɛkyɛn sɛ wode kɔhyɛ Nyame ketewa bi nsa no. Nyame a ɔnni eni anaasɛ ɔwɔ ani koro ntumi hu adeɛ, ɔwɔ aso ntumi nte hwee. Onyame a gye sɛ yɛkukuru no. Onyame a nnipa de ne nsa anwene no. Ɔno ɔnyɛ Nyame o. Ɔno ɔnyɛ Nyame. Nti sɛ yɛde yɛn ho bɛto Asafo Awurade so deɛ a, saa nhyira yi ɛyɛ yɛ dea. Afei ɔse wo basket a wode wo fruit gu mu, basket a wode kyɛ sɛ emu ɛnwe da. Ɛna board a wotwa wo brodo wɔ so, ɔse brodo ɛmpa so da. Ɛdeɛ na ɔpɛ sɛ ɔka. Ɔbɛma yɛyɛ ndaadaa aduane. Ɔmma yɛ lack. David ho ka ɔse the Lord is my shepherd. I shall not want. Bihwere hia me o. Ɛmfa ho ne situation a wowɔ mu. Wowɔ Jesus ɔwɔ adeɛ nyinaa. Ɔse wobɔ ne din na wobisa biribiara fi Agya ne nkyɛn a ɔde bɛma wo.
Enunti nia ya boso ye nhyire nyina se me no ye de enko yi ade na ese ye ese ye so nyame asem ya waka kye ye mu ne ye gina so bompa ye ne ye gye ye nhyira Ewurade boa ye ma yetimi ede na asem so to anamo ne ye Setie emma no osi bebi bia obekọ bia nso no ono obekọ goodness and mercy will follow you all the days of your life. Onyame se wo ye nhyira. Jitu naka say amen and amen. Odofo sha semi cha semi mo obi a nani da so asan say oda so wo Onyankopon enhyehyɛ yi mu. Onyankopon nyɛ okɛse e wo Yesu din mu. Amen.